has given me victory. Almighty God has given me victory. He has given me victory. All the days of my life I praise you. Everything that I have now you gave to me, Baba. Lord, I say for your love I'm grateful. Yes, you love me plenty, you came to die for me. Jehovah Rapha, Jehovah Nissi, I am that I am. Ooh, oh, I searched around, there's no one else like you. Lion of Judah, you're the man, the man, the man. God has given me victory. He has given me victory. God has given me victory. God has given me victory. He has given me victory. He has given me victory. Hallelujah. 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 Come and see what the Lord has done for me. He has taken away my sorrows and now I'm free. I got me, hallelujah, bro. I got my hallelujah, power. Because of Jesus, every day I shall get double, heavenly blessings, I am at receive. Ah, yeah. God, your grace and mercy is always to follow me. Yeah. He has given me victory. He has given me victory. God has given me victory. God has given me victory. He has given me victory. He has given me victory. Hallelujah. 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 If Jesus has given you victory, come let's dance, let's give him praises now. If Jesus has given you victory, come let's dance, let's give him praises now. Because of Jesus, every day I shall get double, heavenly blessings, now him I receive. Ah, yeah. God, in your grace and mercy is always to follow. Yeah. God has given me victory. He has given me victory. Almighty God has given me victory. He has given me victory. Indeed, of course. And then I don't pay. One name by a drink crop. We be dear dance here. Said you miss me dear dance here. I said, Chedian Pambasa Kwami Yadom. Osia dear yo. What do you know can think? Bema Bakupe. Acrobat Nyame. Kokromotia San Obopa. Enye de Biarada. Wamayan in Kunim die. Nyamiami Edi Kunim. Say Oma Unim Kunima Sorenaka. Kanamitie. Na Ukoda and Rano. Na unim say and nano pay. Ubetimi sorry every wakata swana. Say anu ye no aye dabi dia. Anya kunim dia ni enye. Esan say bebre no tamfa bunsam chechire ye. Bebre. Nanka ni trimu po. Akade nchiane. Akawa nonko nanka sabrei abusia afra tuntum ade kwabna bowonti charge ajo na so chedi ampanyankopon no na ni nkuni ma ho enti aya ne pe za ena anopai me wo awase yetena asase so na so de akonya we amayade a ade na wase ye mayemom Maya tontom no anopai maya nyina ye atibon samsa sa diasa him ma atamfo ne hunu sa nyawe ya bi fellow Ghanaians. Aba hey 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 Yakonisa
Wow, some mame. Pentecost for no womb. Press before no way. SDF for no. Asafu Yehuwa. Hey. Anopa mama wache. Efa emra kasavdia tatrata. Uboram. Awa Michael ko Ghana mu. Wa apoe mantemu. Anone kasavidie dikan. Eti akwasibroni. Mekasa no. Was the best in the east. Ano ane ahinkan 93.3 FM. Akia Frakuma Studios. Mami Batampa. Ane mi studios ne butuo. Awa achim abuabo. Enti babi biara wo enjoy ye free. Sawote wo kamu asankani. One of passengers for Munyana more to say. Afe, say one office. What do office one? Adiache. Penny for Kaya, or Siano Manu and Tua. When will be so general? Now, so as you guada. At what do office, you know? Mama Wache. Safin, I will free fee. And I won't call. And I'll do your piece, no, I enjoy ya. Good morning. Na sadia unimuno asa fiti adwada ekosi efiada so de ayana dade nyi eposo fiti no siampa mu ekosi sanondu ababono aye dwumadie sonko a wahihye na watu dini esa Maakye ana yayede ebesom wo na dwumadie isono Odi ankan kwa be yaboa atim kwana na onum bremu odi ono ana dwumadie no oye executive producer enti ono no atintim sem ni nyina na wakuchiri na odi ase ensem ni ababe jemu Kwame Asante kan ubi anapedi achi e Facebook no so YouTube so ya dem ni nyina no kwa search engine no eye ankan 93.3 FM search ubenya yane etunya yo Facebook wano ma wadaroma ugusu a wo hye no ensam ni bi wo no ma eti akoma ebi wo no so a wano ye meka ebi wo no so a ebekoye di amawo ebi nso nkoye mawo ni nyina mu se o Michael ko Ghana kan kontia enti aya men fa ne personal sa ya dwodwo man ne ho eti ani die mu na wo de wadwen kire ya ususu se ye na be ye no na wo de agu ho eti na ye wo kemma mi kabi mamu mu no enti afe uwia Facebook wonu na afe ya like ai ati ase dwumadie ruani aso afe ya wie ni sa no wadaroma unua bi susu epe bi ahye o eti abe ne dai ma ye nhye na wono so enya bi enhye na YouTube ne de ekodi a ehwonum no unse secure button bi ho ya chiro subscribe na aso kosa fansa boso oro nsanya boso pe eno ano obeka abusua no ho ebre bi adwumadie bia etwagu akasa video isu no aye de betum wo Facebook live no ebema notification Adisi mama ya transe ya do amai mu nsam na de aba ebi aya amanyosam ebi ya dada sitrema brabo mu nsam ebi aya de beboa ama wankase wadi ye ebi ya futusem ni nyina ne de baba somo na sadia wuni mu no ase dwumadie wei de aya wodi wo chiame ede ama wo aya oboaba ofori amanfo enai metremu edi amano na afe yakone sadia tie na saani yakono bibi ansesa medino edi Adwenepahene Kofi Mensah asechani abako jone papa jone papa na papa no endi wani mukan na anopai ansam ne doso ansam ne bebre eni ebepe ne pharmacy bre ebi ebekwa homa no so age adwenkyerate a ebi nso so yabama wakwanya na agya nso so wode wo comment di aba sadia mekan ye no ansam ne bi wo no meti akoma aya mani akire bebre
enti aya dom ketwa wo mra se badwafie emu baako aya onimonyamfo Roxen Nelson Dafiamapo ono ye mra se badwani ademade hye omo sa dai opanyini no kyerɛ mu sɛ wode aban yi kokot adaya eye MMDC fo no aban krache ene na ruafo ewo mensini ahodo no onim die nti kura besi nne edini nyamaye na actingfo yi eguso acting wose etia mra etu atabro man dia kopiem wo court yebedi mu nkomo na eye political analyst owura bi dia tudwa o kyerɛ mu sɛ o hye auditor report na ba ye na I say sabla kam no kasai empanyfo bi wo no ma ya hwe omoto ase akonya ya wo mu nkozade from office wo kora esa hwe sika boten a awura nkrofo ensa ase sabi akwhye omo se ase ha dwene kana sane so se na efiada ekwa so kose ya beko ne yakwa hwe eno so nsam Sadi onim dada no ewiem nsa kyerɛ ewiem bobre ɛno so yɛ de bebre ho ntia no wahyɛ ne nso wei ane nsɛm ni bi na ka ho ane yɛsi nkonya yɛ ba bɛpɛ ne pharmacy bre sadi ɛbɛyɛ ɔman koko Ghana ebetimi atumpɔn na yanka ide nyamia ya mayane na yefa wona ase awon tontom enwa yeye afa mano enti sawoto kai mu no sawu na ubo tiriko ona no mempija mo boso sa o na wan hwa na akoti asubum aga se akwa no na kan ye na me so me yeye etu de bo tinko ni sa woso awoti san mu aha woso Seki o afena wa sorry yenyimi yansai afe mayansha je ainkanafmonline.com what the man anopay and somebody and you acquire canafmonline.com. You bet me and Yania can kind. Now I see over 470 teenage mothers return to schools. That yeah. Over 470 teen mothers return to schools. Now just Ocean Krani Befie no COVID-19 ni ba ye said ya no ma kuko ye en Krani Befie no omafu ahihye ya semo na NDC anasa dom kitu amla chebe dafie kwale se teachers licensure exams no ya suspend no ma nkoye Ocean Krofo atwe no mu failure ha dwene na abisimu ensoso ewo bonom empatemu o Ora Richard ensamoni okodi okum ni padisha fridge mu court kwaso asetena na watu asande asheda o se 15 September ana obakwa asem no so ebiem na wapuya mantam yanom wose abobo ya ani sa pragiano mo akwanhia kum ni padodo pa eche ka akwanhia ayasem wey anen sama wodo ebia kika ho ana ko www.icanfmonline.com empanfo tintim dia guano ma osu betumi akenka pen pharmacy brand afi ma yenkwa homa ne so na yenkofa ewiem nsa kyera yesa de besibi akọ enso emfa emma papa ni eye adwuma ewo Ghana Meteorological Agency ewo Krambupuni Mantemu ma yene ne kobo enkomo abanyi wadanu ma mama ache na no pay Yenio. na apomo akra
Yada Chediampon no ase. Wadaroma ene eye fiada. August bosom ne da etoso eye aduno enson. Ewie mu bobre se na besi biako. Ma michia wetifo na me fantu biase ne ewie mu bobre no yemfa no mpoano coastal areas no. Kita aflawa dan tema nkran sopon Cape Coast azin takwa hafa sin ene ne patem no anape iwembe ikusu kakra na se benya mista na se 4 patches na iwemu shoboka kujina 30 degrees Celsius if 3 p.m. ekono takra de azin ene hafa sin ne patem no so ne be pete kakra ewo na fe yefa northern portions of the country na mechre wale damango na lerugu amaliwa yindi bogatanga ena boli ne patem no ewiembe ikusu anape ema ewiemu shoboka kujina 30 degrees Celsius na yakọ be 2 p.m. ekono yindi tamale na lerugu wa boli damango ena bogatanga nso ebeto wosa eniano afi yembra inland areas no sunyan Kumasi Obuasi Techima Bono Kintampo ene patem no anape yebenya mist anase 4 patches na se biembe ikusu kakra ema wiemu shoboka kujina 31 degrees Celsius na 2 p.m. ekono Obuasi Kumasi ena sunyane nso bepete wo na uba eastern portions of the inland areas na Koforidua Asamankese Akimodan Abuabu Ofonase Asane Batabi Akwetia Ayebi Suedo ne patem no wiembe ikusu anape ema wiemu shoboka kujina 31 degrees Celsius defi eno mienu condense 2 p.m. ekono Koforidua ena Akimodan ne patem nso bepete wo kakra nti ne wiemu bobre no Papa ni maye nase bibibia ni a sede da ye no ya sabeba wo nchen na ya bagimu enchemu ye da se na no pai na aye weekend say no sede da no ena de metremu ade ama the senior obobofuri amanfo ti da no ya na wotwe na wie say no enchia bi wo hono ma na eno so watimi ama na akwa amadofo yo me chia mamu studio ho nyina mojuma efo nyina na fe michia Ghana Meteorological Agency staff na mo Akimodan mi hye omunyana. Okay. Papa ni yada ase bebre. We aye papa ni odi ne dwumadie ewo aye enkampuni mantemu ewiemu padi hunofo wonomo akache na Ghana Meteorological Agency akosi broni brofo na wonma ye hunu sede ewiemu ensa kyeraye enso SB etie eno. Edi sadia wunimu no sana tie Yabasha enkrasasam ewo honom edema na no pay na ka na hye nso se kwakwa ni nkusibu adum I am the producer for the show today. Na anopai Jodia Bonyakupo Samen Kanchira usa Aya menwendwene bibi fa ha hu bebre ai esansa obiani wonom a watimi adwene ade ba safa aka ne tentene ye ho dabi etinyakupo na odo ba ti asfasa si so no ose ai onim se no ma bebre honom ya na hia wa abrabo mu eti ya wasem bi kasa se Nyankopon no o ma de obedi a o ka nwumra no akwa ye ne tantam so ai eti ka nwumra no ko no ankasa nya de se ka bia obetumi kura ma de ache wo se wahu eti no eya na ewiase ayewo no abrabo yi mu ayewo
ye no ma bia ye no aya ne afiri sa o Nyankopɔn adai wo hunu ye nana wonte ye nka na kom ade ye nana eti Nyame anka se yesufre na wo hinini Nyankopɔn nim onim pa onim de enti ameka sa no ene wo Matthew asempa no wo asem bi eka kire ye ne de enti ameka kire wo se Nyankopɔn anim ohaw wonim se ena no pa osori ye wo se udidie wonim de wo se kana no pay e wo se wo ye enti wo hwa eye Matthew asempa no eye etiri duasa baako etiri ensia ni yima duasa baako na Matthew 6 verse 31 ade ekona wo se enti mon eti monwenwene se edien na yebedi ana edien na yebenom ana edien na yebefra otini ye Matthew 36 verse Matthew 6 verse 31 sorry Matthew 36 verse 31 Matthew asempa etrensia na yimu aduasa baako o se enti monwenwene se edien na yebedi ana edien na yebenom ana se edien na yebefra na yeinum anyina achi na ewiase amanaman no edie na mmom osoro ajanim se yenyina hiamo ai Nyankopɔn onim pa se obo nipa da sani no onim se oda bia wo sori e wo se sabio onya bibi di kɔ ne yam onya bibi edie ai obo nipa no hunu se ontimi ma nipa ndadeja enti e wo se ofra bibi anaso onya bibi di kata ne ho Nyame nim onim se e wo se unum nsuo enti no obo nsuo di to ho no onim eti de ma me ka se nyina ne se ye mu bebre na no ye sori a adwendwen no dɔɔso ba Nyankopɔn se me ka kira wo se an wa hunu watie usufrɛ wonim se ade chia wo bedidi enti na nadwo no ɔma wo tena asem a na anopai ade chi wo esan se na nka bibia nsi kwan se akoba ne se Nyankopɔn no ankonim se untimi ndidi unya aduane ndi unya bibi mfra no na nka obetumi afraw se ne bra ne nkyɛn ɛwɔ de bibia wo hɔ ba adenti na ada so te ase na ɛyampa nso so obia de tie obia nya bibidi obia nya bibidi etiano no kyese Nyankopɔn ne tumi ɛso se Kristofo yenya ne mu agidie na yede awura nyina hyɛ ne mu ne yɛsom no sɛ de ɛsɛ na ɛfata Onyankopɔn no onim kwan bɛfa so ɔbɛhwɛ ne ma eti ɛna no pɔ hyɛ nkani a wotena wo hyɛ mu a wo twie hunu sɛ Nyankopɔn ɛmma ade ensa wabra onsan kan 6 dabi onsa beka ebeka broso ama de obedie nso so obenya eti okuani a wo do no baye na wo do no twedi ampo Nyankopɔn se menka kire wo se onim se noa na ade ya kakra a wo de hye wo ma wo de hye abusua ono ni beto ni nsupa e de aguso ai wonim se wanto nsu angusu a enyeye onim se wono Nyankopɔn no wamane ni anku wafuo no a enyeye anyeye nsu a ekom bedew nti ya manwunu bibi ha ho wo de agyaadwendwen no anwunwuni bebre anisuo no eduru ba bi a wo de pepa wani wanisuo no na nya ruhyemu se Nyankopɔn no ode wo baaye no ai wonim de nti a ode wo baaye Onyame ammo obi se omra na ne ho mekire no ba de tienie eno no ye de beko eye woda chinti so but mamete wa kran kire de tienie se wo mamu no ye waadwen se umpe bibia ye de a ene ekombedewo ai owe ka so na se Nyankopɔn se medidi de ane anu an se makoda ade a chimia o awurade nim se medidi wo de saa na ade asa eno sa na menkobo Nyame sobo because one pe bibi anye eti wo sori a pe bibi ye de o ye no amu adwen so akoso eti Nyankopɔn so onim se bibi bia no ma ye wo bobɔ so nyina ahia yan
ɛwɔ abrabɔ mu etu ɔno a wɔtwɛn wɔhwɛ wo sɛdeɛ wototo wo nneɛma sɛdeɛ wotutu anamɔn sɛdeɛ wode wo nneɛma ase bi ɛkɔ na wɔhwɛ so ɛde ho ɛnhyira ɛde ama wo anaa wɔhwɛ so ɛde ho akadeɛ ɛde ama wo saa na twɛdi ampo Nyankopɔn ɛyɛ ne nneɛma enti wɔse na monhwehwɛ Onyankopɔn ahenni ne ne tenene kane na wɔde yɛnum nyinaa bɛka wo ho ɔnsɛ no na meka kyerɛ sɛ Nyankopɔn no wɔno no sɛdeɛ yɛayɛ ka no yɛsɛ ɛnsa kɔ ne nsa aba Nyankopɔn bɛyɛ biribi ama wa yɛ no no so pɛ sɛ wo so woyɛ biribi ɛde ɛma no wo ne kɔ challenge ɛyɛ challenge Nyankopɔn saa ne Nyame pɛ yes Nyame mepɛ sɛ medi wei ɛsɔ hwɛ dem mepɛ sɛ meyɛ ade hwɛ wontimi nsɔ Nyame nhwɛ ɛno deɛ wontimi nsɔ ne hwɛ but wo deɛ wo so afam ne saa ne yɛbɛka no fa biribi to wɔ eti no aga kyɛ mo sɛ yɛnhwehwɛ wɔno ne mmomu no na ahenni ni ne tene ne kane eti wabrabɔ na wo bɔ no ufiri sɛ ɛnyɛ a ɛnkɔ yi a wo so wohwehwɛ biribi afiri hɔ na kyerɛ sɛ woani na hyɛdeɛ no ɛso eti yɛyɛ saa nneɛma wɔ nyinaa na Nyankopɔn no wɔno nso sɛ sɛdeɛ yɛbɛfira deɛ yɛbɛdie deɛ yɛbɛhyɛ ɔbɛyɛ ama yɛ eti obi bi ɔde ne ho to no so bia na adeɛ nyinaa de bua no na awie no yie but ɛno no nkyerɛ sɛ da biara so da no kɔtena asɔre dem 24 hours throughout wo de yie ne nyinaa no ɛwɔ sɛ wo so woyɛ adwumaden wo wankasa no wopɛ biribi ɛsoso de si w'ani so na wotutu anamo sim ɛna no pɛi deɛ Nyankopɔn ɛsɛ yɛn famrɛ wo nie ma titim Nyankopɔn sɛ wei ɛna yɛn famrɛ wo sɛ ai deɛ wobɛdie deɛ wobɛhyɛ deɛ wobɛfira ne wopɛ nyinaa no ɛda Nyankopɔn anim adagya nanso ɔno nso so hwehwɛ biribi afiri hɔ ɛno yɛ the keynote ɛno no ɛyɛ the keynote ti sɛ wo so so yɛ de ɔno no pa bibi bia no esi wo kwan sɛ Nyankopɔn nhyira wo bibi bia no ɔno ma esi wo kwan sɛ Nyankopɔn nhyira wo na mehwɛ sɛ kebɛhwɛ bibi so ɛwɔ ɛyɛ Joshua ɔno so so de ɔwɔ ɛde ɛma yɛ ne ɛna no pɛi na wohwɛ sɛ ɛyɛ ne anim yɛ mu bi no mu deɛ ɛyɛ na yɛ na homete meka saa because wɔn sɛ wo nan ne siasia ana wo sɛ pɛ nhyira firi Nyankopɔn hɔ ɛno nso yɛ adeɛ a Nyankopɔn ɛmpɛ Joshua 1:9 no wɔse have I not commanded you be strong and courageous menka nkyerɛ mo anaasɛ menhyɛ mo sɛ momma mo ho ɛnyɛ den a yɛde kɔkɔ ntɔkɔ but ma wani nyɛ den na ɛhyɛ wo ho kunai na sɛ hyɛ wo ho kunai sɛ ɛyɛ da yiri so paa so sɛ deɛ koraa na me deɛ me wɔ Nyankopɔn bi a ɔbɛgye me ai akristofoɔ deɛ nti a yɛntimi ɛnɔma bi wɔ no ma yɛnsɛntimi ɛnka no wa wodi ho adanseɛ ɛndɔ a wokɔ asɔre but adekye anɔpa yi wakɔ akɔbutu usuman bi anim ɛna wode aseda ɛde ɛma no ɛnte saa ai so sɛ ubonya ya wo yɛ ne bi no de ɔno no do ba atiasefo asase so no wɔno no wonna nase sɛ obi wɔ no ma da bia na ameka sɛ yɛne nipa no sɛbe bredo sɛ yɛbonya yɛfo to the stand sɛ yɛhu sɛ kwabrane ɛbrɛ paa o yɛhunu but obi anka ho asɛm da obi anya na adwe so ɔboa ne da the moment yɛ nipa no bɛfiri aseɛ sɛ ɔno nso so emu pigya wɔdane abrempɔn no obosa afi nkrɔfo afiri aseɛ afa pen afa krataa ni yɛ kukyiri yɛ hyehyɛ ɛne osihene ɔfahene oyeye ɔfahene wɔsesia bu nkonta na bosa betu sɛ kem ɛne wakɔgye deɛ ɛyɛ wɔ mu kura ne sɛ ɛne sɛ otiri anya ye na wabusua mu a ofiri mu ba akokora nya tofom sɛ kim wɔde na kɔ akɔgye so wa nipa bonyaye afei ne yɛde aseda ɛde ɛma ɔno no ɔbonsam na wɔnnim yɛdie no hwee wɔnyɛ hwee ɔno ne yɛde aseda ɛma no eti nipa sɛbi brɛdo sɛ yɛnyia yɛ
ɛyɛ ye nyaye ɛyɛ kai obi ebre dan sɛ obe kai ni yedie sɛ wo kai ni yedie nso akai na kɔ hwehwem baabi a na nipa no afiri ɛnti a waba bedru baabi a waduri esan sɛ de minim ni sɛ Nyankopɔn sɛ ɔboa de ɔboa ne ho eti the moment nipa no ɛboa ne ho no ɔbrɛ wosu wo kukuru wo hwe ase no a wo sere no wote wono ma nsekuro na de wadi wo sere no unu say it doesn't matter what wo be ye dachi no dachi sɛ na ba mu amu a obedi yie anopa yi de Nyankopɔn ɛde ɛsoma Maakye tim ɛsɛ yɛmfa emre wunie ɛsɛ nyakukuduro ne gyina pintin Onyankopɔn na wo som no kɔsoa yiri mu din hunu sa brabon ayire so pa so se de kro no pe na wo onipa nyina pa ba no pe na wo na Nyankopɔn se wono onyi wu mu da biara da de wo bedie de obɛhyɛ de obɛnom de obɛfira ne nyina no de nanim adagya na obɛyɛ ama wo sadia wunim no ɛsɛ Maakye no package ni dɔso ɛnoma bebre hyehyem beef wom afe bobo na ntwinam wom prakonam wom bibia wom bi entin ba bia yadru no aye sports no eno na yede ebre wo agudie mu nsam won mo ba bekom de esisi ye efiti eno abra mo update wo ebesi sabre ne nyina aye krado watitima go krata so obejemu di amount atitina se na che wo mo after that ya sababa na jumedie no de toatoa so nyina no ya sanso e de aba besom wo mede wo just post team no na wonom de agudie mu nsam no e de asom wo